Premtobre Kasee, midindi efia amankwa tamaklo ye to so dia Asante Professionals Club. One mo buy 10 years into one mo hye ho efa. One bote nyina no so mbepra Asante empuntuo ne nkanko Kasee edieche. Asante Professionals Club APC womo infishia edu dwumedi a womo epa hontuma ewon kran no ekukudam ana womo ekopiye ewo sa dwumedi ase ekoye president Dr. Isaac Augustus Entry edi tudwa ekono enhihye ya womo pese omodi mpuntuo eba regions awodomo eka yenko nanka obia oye onu anadwuma anase wawie school na wo wadwuma kakra ba ne nsem no omeka ye ho na yenye kese ne ntumi nyi sika akese nso ne mfa nye mpuntudwuma mfa mo asante ye kra behwa ade a number 1 ebeboa yen eye tourism na ekaye mfiedu asema otumfo ka kire yen se ma wasante sem ehia wo enuru mfie edu achi bio no 20 years no na ne ma ayaye no ama Ghana nyina apagya na wo ya Asante nso a na we feel proud so ya Asante so we be ediboa communities. Kane Deputy Attorney General Diana Asunaba Dapa enso ene nsem sei etudwa. Senior da mekan ye beto bibi ejapade bi ye beto heritage bi a ye nananom ejamaye enti etwase ye nso so a enchirima na ye ba ne so ye di kan ye timi bo resources and talent that we have here in MNGP summit mestre Asante ni bia se wo momra na ye nananom de omo de agya e mane nyina nto ato adwene e ntu yentimi